Etiamra ewo man Ghana se onipa bia begina kwan ho se o siresire skam. Beggars and Destitute Act 1969 Section 2 Clause 1 etintim ni pefe se onipa bia wo begina kwan ho se o siresire skanom ewo se aposifo ekire no edine gina emremu edinasem. Nanso so abeye ade a enye na ewo man Ghana mu se enipa dodo no a eta gina kwan ho esiresire ska enkankan ene woni achimato ewo wonum nipadua ehom. Eliasu eyeja wanya finhia aduasa enum ne nsa baako eni ho nanso senka obegina kwan ho asiresire ska no wafa ede ato ne ho so se obeye kua na etimi aboa no ama na nya sika ede ahwe wono na fe na busuam. Insan de na me yakola ketua ase me yakola ketua na me pam na ntwie de kongurum timbae no sa pompo bi na abo na me omonnim na mambuza se na mesu na mbuza mse di ntena mesu na mse mensa me ya na munim se ebia makofuru dua bi na mere mabɔ honum na omukotwen ntomotwen na ase pompo na afere pompo bono bi na boy omotwen na omodo hospital na mse pompo na boy Issah omuyere omutwansa no omuntimi bibia bi ma yeku adwuma na menya de mensa be komo no enna me ya me penika enna mereto atare so enna mereto enu aso na me ya me ba ko school so enna me ma na bi ere ko school e wo mamma mo pe bia na me bia mamma me ono so ni sika ho no. Eliasu ede afutuo ama ne nuanom a sebe chimato ewo wo mo nipadua ho se sanka wono begina ekwan ho asiresire sika no wo mo mpe adwuma emmro wono mo ahoɔden so bebre enye se de ebe ya wono be so de afiri kwan ho a wono mo gina asiresire sika no ebia wani na afro wonsa na atwo na se wonan na atwo untimi nantu na wotu no mo emfa se ebia eno intimi kanje se ebia kotna adwom na yere market na sere se mepewe eno intimi interesa nti yese ebia ahoden wo honom nyame bo wo no wonya wo ahoden de bia wo sore a otimi nante yere otimi ko market ekosere no yesa de na koso pa adwuma na yere na so yebi